Abusua mamenchi na memo akwaba na se ne enyom na ka no eyenyame enye nipa ya hoɔden ya maame akuadwubi wo ye nipa bi a be mfinhia be miensa ni a me di mani ehunu de kyese afi bia no yade a ofiri a ya kyede nanso me free ne di dwuma de na kyese be mfie miensa ekoi de afi bia no wa kwantuom wo Holland na woba fie woba enkwada mpaboa wonum de be ko school bag ya womo no bebo wonum achi ne ntade kakra ka ho wo de no to nkyɛn kura nso a na ema no mu a wonum ye kunafo ene mobrafo a wonum wo ye mantamu ne ekura etitimu no eno so wasape emo ne anwa ne ye kan say tinapa yi bi ne ade na wasade ama wo mo chese ade we nipa wo timi fa penye age se nyame no count watumi ayesade afi esi mu wasaka no ho abia ne wone na foforo a wo ka no ho boa no ma otumi ye dwumadie no ne wo hyase e wo yonso wode bi ekọ yonso ma yonso sukufo nkwada wo mo ho so empaboa wo mo de be ko suku ni ade ni nyina wo mo nya bi any bag keka ho ene o ma kura wo chekura ne mpaboa no ewom na esoso a atichafo no kura nsoso etumi agibines wo mo so anya wo de na wo wie ye no ne weekend na wotwe no na wie ye mu ho nsoso wo sa ba mampon se ne da bia wo ye no wo ne fie e wo mampon no eno so nkwada yi ene o hwese obi agi ne kyehye ne ade a na kyese efe ene ade a dade me kase me danasia and dabia me danasa o makumi anyo onu no a baby emadu kami because sabe ye di dem say aduru ba bia ye pese obi so yase kakra bi ye so etimi ye bibi se de mami ye abaye adroye kase ye di amami me kase me danasa mintimi ise onyankopon akaka so yi anadi nasi banyina batuleni danasi adanasi bebi se yakopon siano ene nasi fo nyina na nuku ne mba na misra obibia se de maya ma ni age apos bebi sranka no ayi nkan danasi bebi